ɔse akoma ne yɛde yɛdɛ yɛde gidie ne yɛde ano apɛ mu aka akɔnkwagye mu akoma ane yɛde yɛdɛ yɛde gidie endunim upon every faith a wo be build bia no wo build wi a wo build e de ma wakoma wo build de ma wakoma se wakoma mu na ewo yes edu obi si de me de makoma akodi akire eno na nka ekumie e de na ode na akoma akodi akire odo obi wo so de na akoma akodi sikachi na ebu abono yes obi de na akoma ekodi na ode ne wure na akoma nyina se na dwuma se oba ba ku yes oba yuso a ono so ka sasa na ono so no ono obi eyeyi ba ngofo akoma de ati o bebrebe o ba niema akwasesa de ode na akoma akodi akire no niema ne doso na obi timi obi wa obi adwuma ni dwetere okobobosia no de wakotena no se hwe ma no hwe suma no boso so betu aka Sompa FM bokoro ni pa na gu adwuma no wama adwuma na bafom wo gu adwuma no and wo say na kuma ate because baby okofa is can free or set up adwuma na ni pa no ma ni nse from no very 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 bizarre yes akuma ate dey be every aspect obi wo ha oni ho kani wakra me ko ha ba ye be frɛ se o unipa yi or the hospital and as e bia o free mu accident wakoma timiti atwans oh yes obi wo ha ne ba diri US sika nyina hwa akwara school akwara iko ya akoko enti na kuma nyina do na kuma di akire nyina ne ba no oza ye ha na bi yo ba bibi mai mu han dia obi a hwe ne ba oni tim se dachi eni koku o hwe ne ba na ma ne ba na ede abehwe no enti yes I investment na unfortunate incident we could see a se me wadwuma kese kura na me ye ma ade mpo a me pese me ba no ebe ye panyimpa no otimi be hwe adwuma na ma me obi wara come to meet na afa na dwene mama nya adwumuka na come to meet na fi de wo fa na sem vitase no obi a wote wono kasa unum se obi e normal woni bete na fi de aginsem so wo sia obi a no kire na se mu kire no ayi se we na IMC me kai wo school Asabee ni pa bro se broken heart chewa ododie obi a be hia ni bia bete kire mu kire no obi won wa building ho nyina de na kuma nyina hye school mu nti school failing no eno ano wantimi anto aso anko school no enuru ba bia no peso koduru no eno na amen na wagba asesa no ohun ne ho se ontimi nya hwe biam ai obi de na kuma nyina kodi dwade achi won enti dwade na anya yama no na feli no eno ano no do de na kuma kodi achire no obi ti kodo nto sinsuo fa ni nyina firi oso onye kua bio sanete obi ade na kuma nyina ko hye kokko adwuma na wayire ne waye kokko ne beduru se kokko ne be so ama na nya mfa so 5 years or 3 years investment e won the lifetime a wode ko hye kokko adwuma no kokko ne duru se ebe so no aneja tom na kuma nyina no no do de na kuma adi akire no do de na kuma adi akire no do de na kuma nyina adi akire ye se be mai menene kwane ye ba ye nkakra be ye enti eduru ba bi a na ye a ono nso baboa me eduru ba bi ye no be ma na ja na si ho do de na kuma nyina wura mu no obai na kamene wono awo nkakra ye a menim so obai beboa me ana me de makoma nyina akodi akire I have invested my time my resource everything me de amano eduru ba bi no me de makoma kodi eno nko achi eduru ba bi no I end up on said ya de ne tie no eniema manfo bi mu ede wo makoma adi akire no obi de ode na koma nyina adi akire ye se me yire me ho asifie na me dibia me mama han na me dibia me mama han o sifie ni wie ampa o dibia mama badako o wadwuma ma ne friend se ja atom
do ɔde na kuma nyina akɔdi akyire ne so ɔkɔtɔ car no de ayɛ taxi na bɛyɛ sales ama no car na kɔnya accident boy car driver the man car driver no asisi no yes nti oni interest ɔtɔ car akora sɛ obi mfa nya adwuma bi enti wonim eniema abo nkrɔfoɔ abra wɔn mu sun ɛwɔ abrabɔ mu no ɛyɛ de wɔn de wɔn akoma yɛ dɛ edi akyire abo nkrɔfoɔ abra wɔn mu sun ohun deɛ wɔnyɛ ohun sɛ abrabɔ ne nyinaa pem all because we're investing the whole time in it ɔde na abrabɔ ne nyinaa yɛmfa ɛyɛ dedicated we're dedicated ne bi bia de ama saa deɛ no abɛyɛ ne bosom enti na akoma nyinaa edi akyire ade a yɛde akoma di akyire no ɛyɛ na ehu enti obi sɛ deɛ mede makoma di akyire ade a wofiri sɛ bɛyɛ ye na ade wakoma nyina di akyire na firi sɛ bɛyɛ ye na anyɛ yie bra ɛnyɛ bɛtɛ o lipu nyɛ bɛtɛ o of course answer sometimes wotumi apply for adwuma bi kyɛ sɛ deɛ wohwɛ nyina sɛ adwuma wɔ deɛ keneke ɛwɔ sɛ yɛtumi fa wo na wode wakoma asɛm na obi kɔ timi sɛ wo wodo yɛ saa na yɛ amotaka no bɛde wura nyinaa yɛ dɛ na wura na ade asɛm no nyinaa yɛ wakoma wo obi kɔ timi sɛ wo bɔ sɛ Asabee yes mamia for adwuma wi na do wakoma to so like wodo wakoma ko die para ma onse from wo de hande security services police for oh yes de bia agin kofo sika oh yes obi timi hyɛ minimum obi a yɛ hyɛ no bo nipa na 10,000 minimum sa we minimum me afaw nipa na bia oni bi akɔpɛ bosia na sɛ wakɔsere obi na de ma no ni gidie nyina sɛ wo de skra mani pande wo ye be fa oh yes be sin na bia wo la TV ni sɛ nipa no wo di agora it be the effect maame bi ana papa bi me share documentary bi wo sister says bi so guy bi no ko school no very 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 good academically no di ma de pa ne papa efiri mu ne papa na hwɛ ne school no na maame ba ne papa na ja o hwɛ fie papa ne firi mu no enyansanso abrante na adwene mu a school ko wotaye that's right unim sɛ maame bi ne papa bi ɔmo de nyina ne sɛ yɛ hwɛ yɛ ba wo yes ɛwɔ medical school enti ɔmo ba ne practice medicine ɔmo benya medical doctor akora ne wie school na sa week na na team sa week na na team ɔkwa ɔmo akoma nyina no no enti unim hɛ ɔsɛ nansan muhu ayi don papa ɛne ne yere ɔmo ne nam social media yɛ hu ne sɛ ɔmo abɔbɔ da mo yi saa na nkurɔfoɔ bi mu ka sɛ ɔmo adwe mu ka wɔn ɛne adeɛ no you see ɔmo de ɔmo wurɛ sɛ wotie ɔmo story na asɛ ɔmo de ɔmo wurɛ nyinaa hyɛ nyankopɔn mu na nyankopɔn ade disappoint ɔmo wotwa baabi ɔmo firi ba na wohwɛ sɛ de ɔmo si kasa no a ɛne sɛ de ɔmo nkyerɛ mu ɔmo akasa even out of ɔmo adwene a yɛhunu sɛ ho aka ɛnyɛ yi na ɔsɛ asɛ saa na ɔmo pɛ sɛ ɔmo kyerɛ when your altar fails you ɛhɔ na ate wakoma ase akoma mu nsɛm so deɛ enti ɔde n'akoma nyinaa hyɛadeɛ ni mu na afeli no de n'akoma nyinaa o ahyɛadeɛ ni mu na afeli no hɛ obi bɔ n'ani a na ɔsu because saa nneɛma no ɔho sɛ ɛto wie a wohu ne sɛ asɛ wasi abrabɔ no wasi wapem oni so obi ne deɛ nyinaa ne sɛ na yɛ bɛfa na kwa abrokyire enti ɛno nkoa na wasa ni whole life osa nyinaa ongo school so saa deɛ na timi yɛ footballers ɔbɛ dedicate ni whole life ɛde amabɔ football is a feeling na wa bɔ ball na for bet 33 34 years
no da so ti Sunyani no da so ete Fiepre no da so ti Kotokrom afeli no na onni bibi odene life be ye biem because sabre na 30 years or 35 years no sabre ne classmate do yire no ko school wakwa bebre ye adwuma odene wure na koma nyina akọ di football achi amfana ko siaga eno ne yo ano da so te ba bi oti no te said ya wo kan obi wa hono mo ne papa security personnel empanimfo enti wase medu be ko soja medu be yesei ya ka no de na koma nyina di a kire se I am going to endu ni mu busa na dwene nyina ne se obe soja okay say ye de papa bi free papa bi platform is oh yes free edumasia o se o so nyina de no person soja ni soja ni wan ko soja no yes ni papa ko kada den ko ni papa yes o se as bi so on fase kan o se it got to a day o fase kan so de ko ne papa because papa na ko soja ai eye no no de na koma ya dey sim sena di panya papa oni sem krofo bebre e de o makoma hye bibi mu amanu nti wa anya hwe wa brabom yes me wi ababie phone lines o beti wasum boss sai asem krofo oh yes ode ne ho woni wanya ho to so wa saade ne de eso woni so obi wontwi obi aka because ya promising ne sister promising wa broche say o toka man o toka sepo ayedai abre no enti onim ka atwi ba wontwi obi aka papa wa broche ba we family ye be nya hwe ai maami wa brochiri enti binia wa brochiri yes odina kuma nyina akodi akire o ti se anya yi a ba de na ni ba ne ho so an se bi kura nya si afeli no ba de na ni ba ne ho so an se ne papa no so ba fa no no di stroke fra brochira betra Ghana asi ano ba ya nso wanyina wie afeli e wu amankrofo bebre awade aka akire enkrofo bebre abrabo aka akire enkrofo bebre you know ade na bi ti wa wie e ba sa na bi ti wa wie o yes because odo akoma shame e bi ti wa wie odo akoma di akire ade amede makoma di oni ade bi ado akoma di akire bi e ba yo ensem di kaka e ba yo bosom like we worship that thing obi kasa tia pe na obofu ai anazo bi tu fokura mbo se sei no wo untie because akoma se ho no nso obi ode na akoma nyina di akire so opese o ye sofo o but na ebi enim se wo be ye sofo a wo beti asori o nyangopon enti wode na akoma nyina di akire so be ye sofo na ni ba ne ho so no ho na abrabo na bi ti no sofo die na amam o se hwe eniema nkrofo do o makoma adi akire no pepepe ama womo equip womo ho to do something in life when ebasa it makes you idle so onya adwuma bi adu gina faako so do akoma di bibi akira adu gina faako because enne woni da so wonim se obi ode ne wure ahyɛ ne kunumu anaasa ne yirimu ana ne mpana mu no wonim se sa nipa no wonim you worship one thing ebasa wo worship ade ba akopɛ enti wadi da so nyina ne sa ade no enti efeliwa sa nipa na wudi agro be ka kyerɛ sɛ awade asɛm lalai kan kyɛn bi enka bia mu nkyerɛ no on person bɛte anything about obi ahyɛ ne bɔ yes obi ha waware ba ko miensa o se awade anya papa ma mi ndi o kan awade asɛm a asɛ wo no obi de ne wure kɔ hyɛ adwuma mu na adwuma no disappointing no ɛno ano on sin dada mu oh yes also obi de ne wure nyina hyɛ radio adwuma mu yes radio no pa ye o entunim ukɔ soro bɛka fam radio no no pɛ so ye ti se wantimi anya enti se wantimi anya radio enti wane na mu saa ebi a wono a wutimi se ne voice kura ye de kasa radio so anase even adwene kura ye de bɛkasa radio so no oni bi o onu akasa otimi se oye weak e wo saa niam no but yes opɛ so ye radio
don't the open and say one day you be a microphone no so te so kasa say no be also kasa obi ehun so kasa radio so it was the rain na asemu a adidi radio achi saa 20 years onya employment let them free radio company biam but 20 years and just imagine say senka ono say nipa no all the radio achi no over 20 years not 20 years Asabee kan ho a kire se wonya say 40 years radio a wonyanya sika mfiri mu nti o onhwehwe awade onhwehwe adwuma biam and you are planning anything different apart from radio hwe ya kan Sompa na akire wo emanfo bi mo edi wo makoma edi ade bi achi ama beda wo mo so asem abeda ne so asem o enti saa na ade no etie ade na wode wakoma ade akire a Sompa FM. amwao na ebu wabamu na ma wonu se mabrabo ne kra pem me de makoma wo edi akire hwe me say bible no ahu wo mo twere bible omo ye nipa nyame nsira omo ye honhoma nyame nsira omo hwe o se ye de akoma na ye dai agidie ne ye de ano apam aka akode enkwaje tie enti ade bia wo de wakoma ba agidie no ebe ye wadwene e mo se de asha akoma mabusu no yes eno na wo kai den ana epia no enti de o de wakoma ba agidie no ebe ye wadwene ebe ye obi bia so one unya sa VC no so enya accomplishment a unya nto ohun this what do accomplish meet sa miss oh yes what to ai o person ware ni woni da wade so ko na be ware o sa what to kama yes obi a nipa ni otu kwan o kwa mo no ne ene wa so bo se o ko ba be fo akọ yes nani da so se woni abrantia na baya we o apam woni hwe awo ye ze nipa ne ko na o disappointing say me se woni hwe awo ye 0543989989 ena ya hwe de wo de wakoma adi akire ya wo de wakoma adi akire de wo de wakoma de wo de wura nyina ahyem na apemban apemban woni nso obi adi nwom to achi saa wo ropeso ye nyina ya opeso ye nwom enti ya nka hwe amana ntie wa ye nwom saa enwom ngwao da bia nwom enwom saa o osaka se obebo afrobeat ne kura de osa eno na ma ne kofa awi ne ba ye no senso afropop ene kofa ba ye no enwom saa 0543 989 989 0543 989 989 and at 0247 989 989 0247 989 989. Hello. Me pacho, good afternoon, Papa. Na apomboko. Yankopon adom me so me ho ye pa. Abusa. Radio no ye wo ni asheda e di account ho se brada ya. As the be a root different you are the bama ye di sunya de. The person radio no say ye sheda de se wa na say ye wa dia say ya de Yankopon de ma se brada na sa so dia perfect because anytime they make you be and makuma to me ye. Mami nya re say you will be a
your FM stations be or how here a sample to crack. But I mean, the last time I might do a program, I can't tell you about that. That's right. Oma minya some motivation in our life. Abrabono, a year past of it. Yeah, what they are. That's right. Now, maybe American near idea I didn't yabu makuma. Me bob was the canon kakaka crash. Na minimo business and a certain year could be business. Now, me who say, boys no more teabon, you know. The years are there now. I never end of the day, no be one city. That's right. I saw you unknown. You see, the boys got in 1,000 Ghana. And I'm a copy. Could be later another song. You know, boy, a good money boy, Master Sarah. The song could be in the American boy, no. Mennim and then I do find it here. Make the marriage shape, and me boy the power. Die. And I'm so this kind of boy, no. When it does was say business in the bay. I yes. That's right. No one man came here. Me that say. Hello. Hello. Me pacho good afternoon. Afternoon, officer. Boss, you nim komo. Me pacho bright no kasa. Na me sure we know that you Amen senior. Oh. 0543989989 0247 989 ofra na yedin komo 0543 989 989 0247 989 989 ofra na yedin komo ofia hwe di nkrofo di wo makuma di akire no ama chese akopem ban na menka ne sa ebu akam baby a ede eniema ne faaye no enye yize wo enye yize odi enu nko odi akire sa de asem akoma mu de menim nyina me say hwe obi dia no enye beto wanenam mu a wode na koma nyina kodi akire obi kura nya afropop ne wanwane o just aso dem enwom to no opese wo entunim wo dedicate ne hu nyina ama nwom to opese ono ankasa o ye gospel artist wo di akire sa bapim se semri number near 0543 989 0247 989 989 mun check ya humani yo na ye hu de ye beye check ya humani 0543 989 989 and 0247 989 989 okay na mo hwa na ye hu de ye beye ofra na yedi nkomo na mennim okay okay 0543 989 989 and 0247 989 989 manfo de wo makoma akodi niam bi achi o ordinary nyina shem ordinary hu nyina ato hwe eno no saa na ya na ade ne tie o se wodi wakoma kodi ade bi achi a wodi wure nyina shem wodi hu nyina ato so enti chese wadwenim woda kura na ato wani a eno ho asem na aka woda na aso da ya eno ho na aso da ye no but at the end na pem ban na bufa so sa
ba ba center se men kan jo sebra na enompe mu asem de onye ho adwuma mfa ma wo enompe mu asem de onye ho adwuma na omfa ma wo eba ne se wo spinal cord wa chiri bramun ana che se how pa eba center ono na de beko me pa cho se bia won sai hwan ana se bia won nan be ebia yes won nan no ka se ni bitimi yi to nchen what I say fa ni nyina akodan ba eba center eba ne se dompe mu yade bia de ma arthritis ba obi won ma na ne nsa ne nan nyina ne nsoa ne nsa nsoa ne nan nsoa ne timi sensene na ejirejina so sa ontimi mpom bomoden na efa ko ba heba center uti yaw pa wo dompe mu a ba heba center me pa cho tie ba ese menkan kire se enya no nko eba ne se stroke ni gonorrhea mu nyina etwere pa etwere woni mo bi Asabee twere ewo ne so bomoden akom yade no ye fre na akom yade twere no ye fre na akom yade bomoden na chese ode sexual weakness and afin so stomach ulcer ni nyina ode kwa obeboa stomach ulcer ne no an ye fre na yamkuro no and afin so eba ne se unim obi pa Asabee kudo nkuda ekuro tuno kurankro especially wo mo ya na diabetes kurufa ko ban ho obehwa ama why the number ni 0244 083 482 0244 083 482 and 0244 988 004 ofre ba wona ni bedi nkomo Sunyani area 4 and as a magazine ho mami de men kan area 4 mfa nko magazine ho no na call baby a true faith asore ne presby asore no ewo na unity presby ewo na ho na abehu ba heba center na ono so abo papa Vodafone edemu promo edemu promo eno no nya asem ketuo o unim se airtime na be use so free 5 Ghana cedis ko bia no ewo mu a ne asa return ye 20% e dey about Vodafone cash wallet so dey amount what you say enti auto credit free 5 cedis e ko bia na ya sa refund mu 20% e dey maw e wo Vodafone cash wallet ne so that is a bibia dey na kwam den so what you say eno no you say wo ye na ne dem pa na wona wo sene no enti me pa chaw eno eye Vodafone edemu promo enya asem keto akura obetimi say wo the short code and say Vodafone cash wallet and say wo the credit transfer na wo be ye o de wo be ye bia say ye Vodafone dumadi nkwa na odi ne de eno de na odem Vodafone no say further together me pa chaw manchi biscuit enya asem keto a omo say men kan kire Sompa ma ntimi anya line no ho hwe ya semo manchi for say men kan kire wo say omo no omaba but omo hia distributors omo hia distributors ba ne say opese wankasa retail bi na distributor a omo beboa wo na omo de abrawo what you say obetimi agegu fie wo na uyiyi ton sa na uyiyi ton nti ni nyina eye manchifo na ede ade no aba omo wo manchi ginger biscuits and omo anytime cracker omo wo digestive biscuit ni nyina manchi and omo wo milk crunch ni nyina manchi me pa cho ye wo milk shortcake biscuit and ye wo munchi jam biscuit na nyasam ketwa enti biscuit no mo ahodo 1 2 3 4 5 6 what you say biscuit no different are 6 wo fra wo mo a na o maboa na o mo nso so ama wo biscuit ni ebi na nso wo distribute na wanya mfaso agu bottom si ya chapo number na 0244 856141 0244 856141 na ono mo edi nkomo V22 body cream ma mensa hwesa ahoma no betomu a na ya ne nkrofo ni nkomo because e manfo bebre do omo re akose ne ma bi mu omo de omo akoma
edi niema bi achi a disappoint wo mo what you say a che say ate wo makoma ama wo mabrabo na pem o mantimi anya hwe wo abrabo mbiem ebi mo it takes them years sa che ansana o mutimi ayekwepe wo mo ho biem what you say amwa wo mo ba me wesa man besa to mu na ye ne nkrofo adi nkomo a number na 0543 989 989 0543 989 989 and 0247 989 989 because the course no shall see speedy ya na ba atiako preko pesa no hadwen 0543 989 989 na 0247 989 989 ofra na yatimi ahwe ne yadi nkomo wo ho no de amaw V22 body cream omo no se wo de fa wedi na ni ahu se wasra nkun bi wo ho no mo asra ewia na wedi na kure yinka enyan wati ase ba V22 for omo body cream no papa enyinka wati ase ma wo wedi no wanka so hu se yes bibia ye dey akasa amaw no be ma benwa na so ba benwa ohia body ni mu hwa hu se body ni mu ohia wati ase the 22 na eyi wrinkles omo anti-aging and face cream bi eno na eyi wrinkles so woni matwintwam ne woni amoamoa me pa cho wo sra 22 eyi ne nso obey ana emma ne nso obey eyi stretch mask emma stretch mask wati ase baby aton enku bia ukọ a obenya bi number na 026 441 0099 026 441 0099 FDA for age atum omo stamp netim so bi ma yawo ana chese ye adwuma zipay na me ma me bi di ne birthday ma hunso atwa beto ne status ni say obi ama zipay money Sompa FM what you say zipay money esu ama no enya asem keto akora nti unya zipay a wawie o register ya ne a cho tenga na airtime na eno de wo de be ye call style bia bi wo de be ye call style bia bi nti bomodin a nefa ho eto zp efo eso omo say omo ye reliable na omo say convenient enya asem keto akora zp money de enye beteo nti unya wawie zp mobile money unya wawie me pa cho moneygram ho asem de zp ye manu sika ne nya fra mo no ne tomu akana na they can register zp ansan wayi eye papa eye star 270 hash na odem star 270 hash na odem na chese eno ano no me pa cho ok dental clinic se men kan cho se wo se ho asem fa ni nyina beda no wo se ho asem fa ni nyina bra beda no na bibia entimi nya kama emfama ok dental clinic e wa bisim Jenny guest house ehwe animu owo nanim wo pe Jenny guest house ni na ono so ni me pa cho ukọ ho no mo a wo se ho asem nyina se opese yenye ne dai yentutu bi mfansisi yie ma yentutu bi mfirim yemfa bi hihye mu ma ni nyina ye ok dental clinic obeye ne kama e de ama obi wo no mo na kaka agye ne sin nyina aboso me pa cho kwa obe mo akaka aduru ono a behwa ye ne kama na ubibia nso aye kama e de ama me pa cho wo de wani kire mu afre wo number no 0201 660 218 0201 666 06602118 na ono wo mo edi nkomo mizo ejina brane o se men kan tro se ede mizo no ede pao mizo no ede pa enya asem ketwa edo mizo ede Sompa FM edo ede papa memfa edewu edewu na unima dia edewu pa le pu betrans na chirechirim se ka bibi edewu a be chirechirim ade a edewu be chirechirim se esi bibi edewu pa ade we die edewu le pu ya ka bibi edewu a na oti ase ese edewu different perspective edewu o nipa no obi wo ha edewu ade bia em de nya wonde
Yes, but we yes ya. Also from my dear. But yes ya we edewu. Enti ade bi ye odewu a na kire sei. And I say wo de ade bi ye odewu e kire sei. Enti ye odewu a e kire sei. Ye odewu. Na je tie yes bibi edewu a wonti ase. Lipu wonti ase. Yes bibi edewu a wudi na wu kura wo pe. Enti edewu. Enti wudi na wu kura wo pe. Enti wonya mizo nom na wu a wo pe. David baby wonya mizo nom na wu a wo pe. Eti dia be na ya odewu a wo pe. E dia na wudi na wu a wo pe. Ade bia no be say o si da o si mi wuda no. Sika de. Ne sika me dai wo je sika. David. Me sia mi wo je sika o. Enti kasa na me no ka no be say ade bi wo wiase yes ye dewu. Enti ade a wo ade na se sia wo ye odewu e chese wudi na wu a wo you okay. Me dina mi wu a. Wo you okay. E dewu. Na ade na dewu die wu. Ade na dewu. Say yes bibi e dewu a wudi na wu kura wo pe. I am dead. Mizo say. Tell me say. Edi mizo ye odewu. Me pese me tena sama no che. Ana me say enti mizo ye odewu. Ya bi enye me dewu. Mi mu. Bakana ye. Nyakobla. So Bla. me say ade a eye me dewu no. Ade eye me dewu no. Ade eye me dewu no. E wo me nko am tirim. Me na me ka che no. Eye me dewu sa de no. Eye me dewu. Ha! But sika so dewu. Etu nya sika na diwu a wo pe. Dabi me say ade eye odewu obi a no. Me pa de me dewu. Amen. Just like I want to make na makodewu. Abusia mizo. Ze bo ki hati engofo dewu. Mizo say dewu. That is it. Enti wunya mizo na anu na wu kura a wu okay.